some penny pie, any pana penny one say. Pana one some, that's the room, baby, if I will go to shake. The two Macamba, baby, la samba bada, yeah, baby, oh, no, you're not one. Yeah, na some penny pa, pana one say, baby, oh, no, you're not one. Yeah, some penny one step, that's the room, baby, if I will go to shake. The two Macamba, baby, la samba bada, yeah, baby, oh. The temple, no, madam, Muslim say. And fire, no, I met him at Mokakra. Sabia Bruce Sabia Yard of somebody, Ekasa. Yeah. The Unicasim. I must see a sewer a car away. Question why so choose. Question. Open anyway. Open any yam and you free at it here. Yani. You some then Chimbiania Puncheni, said Yampany kind. Number new crowd, I walk with you, and I beg for. And then you are. And then you are Pia. Sabi that I beg for 1 year. Pia, put in the car, dear. And I know. I dear, so we trust Sabi. Not a son of so a man for so. Now that's a deal once I ate the truth. Question. A cobanesa, Sabi, and Munyamundi. Quayasa, now quite a Sabi as I go. It's not some power or so now, Empocrano, a quano, and pay to me, bo, yes, I could to us. There's a sofa. Question to the Mancumao. One I do in the answer, you didn't let it take us. Pia, and 19 a year would have just a day. Monicasa, country. I summon a fapping. And none of them about to find. Question. I bet you, dear, my say you be just Sabi. Not going sending in a certain years. A boy swappy. Nanoya, so too soon to see you. Coming sending to see. For we have to see, I said, is it here? A Pietro, no goose. It what you say. The American man, a quack was saying, said, as some of that Sabra can acquire no question. Now, so a duo. Now, sooner or one and I say, Yen na yen mu ye sa mani anya mamere no ntimi mfiri ho nkwati da sebere be dia kunya no wona na duro ni so kwasem ya mpra ma amfa ma wo bia titiri ne me na dia dia me dance ni pa wo hima kunya ito ye nanka efafata senka frima eni dia dia ani esi da bia kura no wo swa ne mfisa kwasem na dwene mo ha kwasem and you best say, I saw the moon about be Uncle Debbie. A crown will call him, the band your coffin, a quack, and yes, a only about me, dear. Question. Young Subaya, only about near the tea. And no, one round. Swan rat. Oh, country, I'm a boomful. I saw church of the many Japan. Sabio, I know only about what to be a fair guy. So was a while on him. Only him, the while on him, you take Kunyana Baba down. I didn't think a baby, I didn't done one fan to a free talk. Near so can you, the second year be a so. Near so can you, and that's been previous as if you would see from what I boy more. Here's our acquaintance. And to me, dear Mrs. said, I said, you would have finished one kind of what's a Kunyano, and some Quantum Yama and Bush, and Quantum Amano. Name of Luaman and Saya of us in the idea of Jaban near dear. I was a Frema, you didn't queen a man. A crown of Wadia, a plan of Wasi, or Quacomaba, a queen of hop, so didn't I dear. Pia. Queen of horse with dinner no manosi. What Casapa? Now, me general for you, now the tears in my flu. As I grow, so now some pan, I'm only every way. I need you, Messon dinner, Macacacra. Said you're not going to take Canura, and one. Sans and Penisi at Granacrabua, you will be Pumam. Ma'am, Eti, Acuniano, and I say a pep with the other four. I would the other four, no, Sabi Dachi, man, once you did, I didn't be a come from me.
nanso ye hwe ni suban ye timi fo bia wo mu ade saa nsa me dia kunya bi dabi sanse mpanyin se abrokoko obrotwa suo no omro nkote ntohwe sabi bida mpanyin kura na akura sese akura wanse oni a wose na we dia sabi obru sabi okronto da che hema de enye se nana enua ba ene bia me mpese mebo ho a enkobeka so osenini oh nani nua ba na wo ka ono no kura no we osi oni se no kura bi ho a o kan ya na abada what you say eti ya kan say from my obia se bi producer se odu npanyin fie so wo se buade akwada ba kuro de me nyina ehu wasa akwa ba ya tete no akwada ne hu ni asem adentina se bi producer wo hema ya wonu no mu ade na nanu madawroma ene woni ho ni esa akofa de ba akwada no nsu mu ade te se bi ni nia ento pache sen ti de pese me kan nyina nse empanyin se so pentem you said ye jema e de ni gasho eni ese wo ana wa mana akokura kura ewu wa mana me yemfa akokura nse ni ense ni ade wato yi na seda na abrodwuma yi ahore no mpo na atiku akwadue ne be so abribra akura nya me di ade akura hwani ngwase se de wasi munipa enti odi e miwra e cross my council benwe miwra e be ya wadawroma se sawadwene mai we ya de she na de me wokan therefore wadama sebi mpani se kwan wa sede nya ewi aboboa no na be wie nana no maka bi enti sede kontrene wo mienu mo kan ya ka bo ma na chese mo mienu no mo prense ye ma free ma be di ade beboa oh nya se ya prense ye sese adwene ye so no mbu ade da chi ma mu ade mefa mo de no mefa mo mienu mo de ne fa na ma fa therefore de fa awreto nyina wo nana no nse san mpani se abo a woni dua nyame ne pra utiri so no apampa so ne pra no wo wanza aja se ba kasa ba hwa sa wo nya atwemo no wo kasa gina sentisi so wo ye nya sentisi so ye nya break se ma wo be kan ya se abo kasa gina sentisi so kontre abo a woni dua nyame kontre wana tiamsa da se blawa ko se da wanza se bo ha ba kan ma ye da se blawa dua azina bo bi di akuta no etimi na mo tete me sapra wa na me therefore wadama yes ya kasa wati but ya jasi miwra kafra no ne ti amoka nyina no maka maka nemu no me pese me ma motim wo asese demi Listen, and no one is taatu asa agro ye bra no ma musu sa o he sebi eburu sebi nya me seba akofo nsai na ha ho so wase de ya kan wonti e be kan tomato so na wanya he na se be se mi ha pem asa gini ni wuti asem ne ba ye asa kan na asem be ka me be ka bi se wa ma ni nua ne wo faase o mu ade abo a wani dua nya me pra no wose na nanom na pra no wa ko to se nya me pa e pra ya ka ti die bi asem wa country asibre me frɛ wo ko a je bi na me mo ko se so efa ayi ma ko nyai woni tuya de ko de ba nyina woni tuya se man fa me na nsifo ma hwe ni ma bi ya akonya ne be free me na afam be free asa agoro ana ni ko se me tra ma akonya ne free me na afam te ko bi asa me fa so na ta ce hima sai wa idiya ko yano ese me faso That's be me kakra o ya wo kan nyina aye na ya so bi wo seven brothers asebi anya de wo se mpanyina kasese ni wa mansa ya ajama ni ade kenso frema wo de shepe kope wo fase ti se de ta che hima aye wo fase ni mpokura si ya hwe no kwantene ne ya ko ne ni pan ka du no so ejade ntina sebi o wa ma akura we
ɛde asudie bi ato so bɛma nsi so man san waham ma ne hu sɛ sɛ bi anya do sɛ bi mu wontimi nso awo so wo ne ɛbɔ odin so ayɛ enti so wɔ sɛ so wɔn ko komo si ne so woni ade ama ne nkɔ wɔfrɛ mani wɔsɛ fata no correct deɛ ka bia no anya no correct trudo na so so nso me ka asɛm bi esi ne pi sɛ me mpɛsɛ akonnwa no ebɛfiri me na fam asa agorɔ enti no sɛ ise twam kontompo hɔ me wɔ fa se no sɛ obi di akonnwa na gyesɛ me ma no ware kɔkɔm kɔsi wie bɛdɛi asa agorɔ ɛna madwene ho ahu sɛ ɔware no mpo na sɛ ɔmo wo ma ɛdeɛ na ɛma no ɛyɛ dia mewura ma menkyerɛ wo nneɛma mu kakra megye di sɛ nkoa ne mfra no obi ani ɛda wɔ aso na ahemfie aso nipa bi ne wo nam kwa deɛ wɔ mu nie akanfo amamene mu no ɔfa aseɛ ne di adeɛ sɛ daakye ma akɔ awade a ne mma no ɛna ɛba bi di akunya yi ɔmo nkɔ bɛrima no hɔ to domdom yɛ na abosomfo ayɛ yadom na wɔkyena yɛko asetena akyerɛnkunya ne nyinaa ba afato yɛ anim sɛ afei deɛ wagye atom sɛ kɔkɔm osi ɛtumi wale daakye ma ama ne yɛyi sɛ nti ne sɛ ɔfa aseɛ ne di adeɛ wate de meka yɛ sɛ nti ne sɛ ɔfa aseɛ ɛne di adeɛ ne mmom wɔnim nye ho fa kokoduro ka ho na wɔ ho tumi ne kuta wo wonya ka wie pɛ dase bɛ yɛda wase yɛ buru mebɔ okyi dɔm metaa wakyi maka wɔ mu nyinaa agu wate yɛnum ɔmɔdeɛ yɛnum mennim ɔmo nyinaa kwae ɛna meka kyɛ sɛ mennim ɔma kwae mo wani nya dene popo wani wona tumi kuta wo wonti ne ati baabi wate me da se ba na wa jechire eti bibia ni a wajina haya hura gumani mu haya na wotwo onamu na so pia di ho a wotiri fa nwura ni continue wani afi ya menye sa na binim sɛ ho yɛ adusu ntia wani afi adi si de se na ho yɛ nana no madom ho yɛ nana no mo ase ene mebusa bio anopai ode me kwa me sempai ode me nyankra se ohia me ne matwetwe nkomo enu antina me ba ekoto yo eye me da wase so se wanye hwebu ada bi na wabo anan aba na se bi anya ado se bi eburu adwen ni ba ko fotiri enukwe nsem bi abedam anim ha ehia adwen kyere ba dedo adawo na me pese me ba ahemfie ho na me nana no maka nyina esi hu nkuni na ansa na no me pese me gye wokuro mu ha adwen kyere na ma hunu asem ne kabere wati enu anti na me frɛ wo wati yo mukuro mu ohene na wodi ade no yɛse no ya akoa dabi yekuru mo de o ya akoa ntimi ne ade adehye mo fi kuro no no omo no mu di ade fredi shibusu mo fi ade shibusu no no omo no di ade omo no mu di ade yɛse oba hema no kura no wɔne nam hɔ no ohene yere no yɛse wa ya afena kuro mo hene dabi
Hey. Oh, if you come over. Oh, see this year. Hey, if you come over. No sakra na ohine eware no. Yes, what this preko. Oh, you this kon. Onya afna. Debi hey, afna de untimi nwale sa okrom. Untimi nwale ohine ewo ekrom. Debi. Mo di amamre ni amane. Enu amamre ni ano mo di adwuma okrom ho. Sa pepe. Hey. Ene na asam ne modu. Oh, munyadu. Se omudi omamamre so. Omudi omamre no so. Me no tie ekura no. Se me kwa. Let's say be produce say me ko ya kwa wo a mentimi nsesa no ene wa ya komodu utibeto ene e wo hwa utibeto wa hwini ya ohuni wa hwini ya sumbedu e mi kogumosi na me kasa asem ne dia jiro so ya di heni ha ne akwa prenkensi makuru so minim fo so bi amayo se bi eburu se bi anyado de yo bi fie ye se obi fie yedi ya wenye ode no mfanyi obi se awuti we se be mpredu asa amanfo na wo firi so no sa front mi nwale de hye na akwa ntimi nwale de hye de ade nti na apeso wo wale wo hema aba wo kuro yim abla wo ya akwa kwakumosi oh continue that hema de minni no yete ho ase aya wa se me bokra sa mi no obe wa me na me so ma hye ne bo that hema de yedo ya ho aye yete ho ase continue se wa bi no wa kura no wa hwini ya sumbedro ya me ka kire wa no continue se wenye adihye ne nkoa asem no bia oda wo ma kwakumosi continue apa futu de okra pra hwe wo na da wani no so ne kokko continue mitimi trifa so oda wo ma bua me na me pensu yi yetimi nsesa amamre ne amane na mitimi nwale da che he me pen no me dono ya do no emwa oda wo ma oku amosi awotwe bua me na mintieti ampaboam sinkunya emfra de hye so oba hema ba be wale wa awotwe sa adwene na mitiri me wa no huru mani mkosoro me wa enyi na bibi ne fresh na beti ba ira homam mpanyi si akwache efia oda de hye oso mpanti na meyi wa sutire kwa mosi swa re mia woni akora ni gina no a ya beda ho kwanta won hwe ba num de nchembo nwino a owie ye wo twu fra akora no na we hwe de wo kra ya pepe na ne ntra subiem ya sebia nyaado sebia buru adenne wa ewale adenne na peta wale pete continue minisa wa ye do ya ho obusa no ko be ka kiro me do no so do me tra ho metete se de oso be se boto ewuo na wo hwe akwa na wanim pati continue we do ada ma mitwi fa so me se kwa taka matia do asile wo fitu kofa nko abakuri mu di akura ba ya mi hu na bosu anam se dabi akura ni da achenye ehwe ni nyina so na kokoti moja awo ni mo kokoti chija na sebie nya do sebie buru obi nyina betu ya so sa hwe ni papa se de ni peko se we se me don eno no so do me na matena ha na ma hwe wa na anu hema ba be wale no me trouble country just nifa the father met you me frame wa to boy anya mo de we just my set trust e chewo medishia sewa one kogumoshi aware me was just a person. Oh, prokoto sidwe. Hey! Therefore, madam, with you, make an
sɛbi eburu sɛbi enya do wo bi na wie bi nanso sɛbi yɛntimi ntena se ɛnyɛ nhwɛ han ɛma nneɛma nsɛe therefore sɛbi yɛno ne sɛn na ame sɛ ɔde hyeɛ te sɛ daakye hema na ɔbɛwale bɛma yɛse dɔnkɔ ɔbɛwale kwakum osi kuro yi mu anaasɛ abɔnten baabi therefore wadama na sɛbi ekyiri ma ɛba no ɛsapa bɛn ɛde etwa kyerɛ wɔn anaasɛ sɛbi amamra ni amania no yɛsi ne tirase we deɛ akɔyɛ sɛ yɛtete aduane bɔne deɛ ama yɛfunu deɛ therefore me deɛ ɛyɛ unifa sɛbi aboa ne huhu ɛna ma no yɛ kɛseɛ ne ntakra ɛna ma no yɛ aboa ne yɛ kɛseɛ ne ntakra hu deɛ na fa nyankwatere kwa therefore adama we deɛ me no nya adwen ka bi aso yase unifa atente mu deɛ na wo hey we nya fa atente mu na deɛ na wo ka na wo so deɛ na wo so wo ka asɛm wo yɛ a yɛ wura ka ɛne men kasa sɛ ma me no nkasa sɛ me no nkasa sɛ me nya akora me no nkasa sɛ bo me nya akora da bi na me so kwa hwere me so bi akoda etu o me akoda e bo wa beto nsuo kon nusa we boss what akunya so anya kasa tia wana na me makasa tia atente mu awie nam se deɛ na wo se yɛ wura ka bibi ɛna me kyerɛ sɛ yɛ wura asɛm no wo ne kɔnten kɛse wo hu sɛ yɛ wura asɛm no wo sun fa ne sɛ minim nyansa what sɛ wi amekasa aya ɛde ntina wɔ sɛ sɛm introducer wɔde hye kwa yɛ no ane sɛ na amen ɛti krodua mu sɛ bi ade hye ni ha a metumi a wɔre yɛ de hye no ehuom ne ɔka wɔ sɛ na ɛna yɛ pre na impretra dabi sɛ introducer nyɛ sɛ bi a me pɛsɛ nya dabi sɛ ne sɛbe abona no odidi osuara no di nhwɛ woni twasuo metumi nyɛ wura kasetia na so wura dwenkyerɛ no ɛna mpɛ sɛ wo kɔ kyɛ wura sɛ ɛnya adwen pa nyɛ susua pa ɛti sɛ nka so susu kura bɛto anim ɛti na mpɛgya mu no sɛ deɛ wono wura kasa no wo ya mana kɔ sɛ wo tumi kyɛ wo tumi kyɛ wura sɛ sɛbi sɛ ɔde me sumi wura sɛ me ne wo kan ne tumi no ɔde ya nkɔ me susu ho kura nkyerɛ mo enti sɛ bibi kyerɛ wo wura me wura kɔ sɛ nyɛ famfa mama kyerɛ bibi no kyerɛ sɛ bi mpredua ona na wɔfa ase no ona ne de hye so wɔ se wɔntio wɔde wɔn na bɛyɛ bɛyɛ adeɛ na bɛyɛ wɔntie sɛ anya atankonya ne yɛhwɛ ka bi wom ɛno nti na ɔde abɛtu wɔn nti so so bibi ɛnya abufuo ɛna me susu sɛ ne yɛwura adwene no sɛ bi wɔn sesa ɛmfa abufuo ne nkasa wɔn tumi abufuo bɛ na ɔde kasa kontre ɛtia me kasa bɛbi awo ɛhwɛ no amfa sa ngomani o kasa yɛ metai ɛne sɛi na ti wo kontre wo yɛ wo asɛm yɛ wura de ato dwa ya wo no menim sɛ yɛ wo sɛ nti asɛ mɛte ho na me kyerɛ bibi ne so na akyerɛ mu da kyerɛ ma akɔ awade a wɔde mɔfra ne bafie ɔmfa nkɔma agyama nti kɛ no deɛ mo sibi so bɛtale ho bibawo ana mo kyerɛ sɛ ɔyɛ dɔnkɔ ɛnsɛ mfata sɛ ɔwɔ ado ɛno na wɔsi kyerɛ yɛ wura mu wɔ amammerɛ kwa so yɛ ne kasa wɔ asombiam sɛ mo de abufu a mo ne de kasa yi so de tumi kasa mo bɛ dɛ so wɔn wasa me de tumi bɛ na ɔde kasa sɛ mo wura de tumi bɛ na ɔde kasa na sɛ konte yɛ dia kwa so nyina wɔ ne mu waka ho nana no mateko no ɔkasa yɛ ntie dɛ montie nana no mateko we nya asɛm wɔ sɛ mo kasa mo me se ɛyɛ me a me de hye sɛ wa mo fase wɔne kwaku moshi awɔre no ɛba so mo mboabɔ tia wɔ on se continue ni dia kwa so bi oh one year o bi share so dey tikwa o di mpamu da e ba na e kwa o ba na kwa ana sani ba na tu da na ka o so konto fo fi dia ita sabre enya ne kwa what ana o de abufu asori te se be kyerɛ nana o ye kyerɛ asɛm o de na ka o so konto fo fi dia wi ka sabre ya ka na tu tɔye kwa sei na de ka na tu tɔye ka de o pe che ni ko tin na wo je ne fa so be no ko man kwana men kro amko wa kwani enkofa o no show bakwaku mo sime ni me ne ma sere saa na le me wo bi se de me sire se ini siro wani wani sire ini sire na 17 na ma idin e mu na sa no mame sese na nanoma ya adom konte hine akopem panyifo bia mama tunefo o de ama mo ko amamre ne amanie mu no etwase me kwaku mo sime wo kwanse metimi ware eye da ache hema asampani pa onipa na pane wasem wiase mu asem mpanipa onipa na pane wasem dwe wuta mpanyina usawani memu adasi nkumu bebrebe de asame badabi
asem wanti da no di wadanse ye hweye le okoni nkoda ramon sansan mesumanu awiakete ewiasimu asem mpenipa onipa na pa ne ho asem asem mpenipa ni pa na pa ne ho asem asem mpenipa ni pa na pa ne ho asem Asamu pani pani pana pani wase mwe Asamu pani pani pana pani wase Diobe guano ya nwana ubecha Asabi wantida Odi wandansiye Mkoho Ati wana mefiba Dati krumu bebebe Efa unko sishi Konkonsa bebebe Asame badebi Ufifu frania